Jamie, Samamba, Ra. On est down. Voilà. Don't you listen? Jamie, no way I did the diablo. Mamma can't you say no for a wobbler yet? I'm going away. Yeah. Huh. Gwana. Jamie. A banner. The banner. Hadiachi. Musano Pebia was a machine and I know city. I don't pay my friend or for Budi or for Budi. I feel me rather of an adult is on Canada. Made my sutena kuma. Made me start 20% who says, who may you, man? Unkwana na ufia. Me ba obi ani emwa a brandy hotel no ho me ba bia wafa. Nkwafo no bia obi ani ha. Ti unkwana na wa. Me kwa. Akwa na ogidi. Oh, chame. Ofena da ho no. Eno anti na me fro ho. Ya semo, dipo kese bia tutu. Semo e de. E wo sem kobo na nanu nyina amane. Ofa. Ofa dem refer due. Ofa Franso. Ofa nantie ofa. Nana, let me feed you. And Matiata will be who says, the book I said that to you. Yaman and Mamma and son and the baby. Bessie. Oh, Bessie, I am so proud of Raho, Bessie. You are for Placo. No. One outro. Fatao don't do. No. Hey, Musari order for Bada. What's it for? Mumradia. Mapatamana. Se prepare to Toya. We be who Jamayamu. Musemo. Tough away. Me Malzo Kura Macre. We know make the to Papa. We don't know. Nana Piao. Nana no.
Utu tata what? No, no. Obi anti no want da. Santima Damas. Maybe. Nana. Itiri bomotu. Eko geto a. Ene na na hayo. Hine ye na nanya. Ahanom. Ebiye butu. Na dem high man a obedi akonya. Ahan be se Jamaica boy. No police. Afi do be share feel what ni base be there. She. Ye be boy who stay be abi. Do no police. Nana ya chwa no blaso. Pati. Na unyel paketwa. Ha. Udimu. Tabia muna. Na mwani minyaku. Ba. Nana neba. Kai katika. Tiame. Fatu nana ne mani ma se nana da ya wan sorry. Nana no. Said over penny no. Nana adan benkum so. Ohina frim. Hine kwa kura. Ima mu nyina masonte. Ohima na abusa penny ne abusua mu penfo mo wai. Ma to men sa afre na no pemu. Minim de ntira wo maaye. Wa hye de nti na wo maaye. Nti na ma to men sa afre mu no. So wenka ya sante amane se kenne. Ohima de asemi beto animu no. Ka mu nyina mo ha. On de asem we nyina tu ye nim. Ama ye nyina edi eni. Ade abusa pani na adwo nye. O se no so wo nyina betra. How are you? O ya hene. O so akire wan. Ya wo tisho ma betra zo. Ana no. Abusa pani na de na we. Asema ye ka ye nwa no hye obi du na betra ha. Abusa jejejeje nyama na. Jejejeje abusa. We catch you pepe say. Me so kwebe na wie. Obi ani power bia wa. Me enyina so hima me na me si hene. Woni tumi se wo si hene. Enti be catch you pepe say. Sikale ni muji yaro. Enu na wodi de hene no. What ya say? Na ka say muji sikale metemanti ase. Ena ba go pese ka abra. Eni monya mo hene de ma no. Ena otua ho sika. Ye na oda ho ase. We nye sika di si hene. 20 million na sika di si hene. Dabida. Shira pantu no. Na di si hene. Dabida. Eya animonyam share de share no di da ase. Ebia panya de na mo ye. Wonya amane kwa. So mana share no aba ha. Se no transfer se na bu. Me say, me dia, me say we. Na chami. We ya military be to ma papa wusu. What? Me ni so. Why you sem sa krofo man be me ka tell we dia we ya krofo. Me sa ma pu. What? When nana ma gra ka be here na ka. Oh, jai wasem. We abusa panya sa ka ba ka kwa. Na se was abusa panya kai. Munya mo to he na baba. Sole kwa woni mama ne. What? Akwa na hwe ye de onu mo fa ne ya mo hwe ye. Na sa me go. Amko. Ko firi ma hifia ha ko mi hia wa ha. Monko. Omoto mkwa tenten. If you are go. Who fear the ka be dan. We ya se. We di chairman na di. Why you set a class contract? Say ya o. Nti na me frɛ na wo ma no. Nana nom. Me de ba ko to benkumfo anim. Na ma to men sa afrɛ mu emrepe mu no. Ye besi bia maso beti. Ananom sɛde ohima ase no ɔse asɛm dia ba nyina sɛnti na ɔka sɛ abusa panyin mpɛ sɛ ɔbɛpa no. Na owi a we nyina no kwakoto benkumfo anim. Ɛda no duru a ɔbɛma nananom nyina so atene abɔ nana chi dɔm. Ɛkɔgya na manaka ne nyina. Ohima ɛsɔle o. Ohima ɛsɔle. Ah. Nana mo dia. Oboa me papa. Na mani so aso do aya ma me no. Oh, sir. Wadaro ma waseda. Mo a wo boa me. Aseda wo nana no so. Why? Nana asem so wo ho. Ewie yi me ba nya bone. Bi se oboa me akonwa yi, abaya me dia yi. Nana matamfo no madoso. Kum nipa otiame kontihene ohima obia ni wo me ho nana me fiefo ankasa kra ni wo me ho timpese oboa me odo me na obe me na wo hye me den se de tokro bia na me ho na otamfo no de afaso anya me ntina mbae nana wadaroma danso ankwana wa woni tu ase edomoni HD di oso takrache ti edan na otan no beba na nana no mo ho die ekwan bia so no bibia be kama me ben do anu ase nana ite me hu be jawo me kra nyina ya wodi onana se hani me fie ede daso ankwana wadaro nana
Ube hia sekan. Kutukuru. Ya kotokuro yi bi. Baako. Miti o nana. Itwa uba. Abuba. Tamiawu. Aban tamiawu. Tamiawu. Akuko. Na waka mate. Na wadaruma. Ma menye ni sika ma we. Mi wonu man bi nyina wo ha so. Ebi wo ho. Na fa boa me. Ye ma me sisi e nana. Na me ntua wo ka. Na me sa da wase. Na ansa na no. Ma me ma woduro na onum. Why? Nana. De odi be ma me bia meye. Odi ma me se menom. Me fansa me ntua na ni nyina meye. Fisa kunya na me dia. Me di frisuru na ba yo. Me de ma dia na ba ye. No pese omo jeje me. Omo tata me. Omo pese omo sista me shebre. Danso akona. No. Why adie? Nana. Me tuoi. Enya akonwa ya de adwuma na me koye. Afa na me koye plumber na ase carpenter. Me o me hina o. O hina na o se midi na me famu de. Nti no. Me ofane manaba. Why? Nothing nana. Kwa bia aso me di hina no me. Nana nie. Nana nie. Nana nie. Je. Somuye. Atamuye. Nana. Danso bebu ntwe wa. Ye momba. Twedi apokwa me. Ikira wo san so mema wo nsa. Asase ya, nsa o. Abosum ni asa nsa. Emiye na abosum nsa. Yesuo nsa. Eye moa mo de hye. Danso ankoana. Enam adefefa mo ye ma no. Odi na se da aba. Medam ase. Nenam de mu yama nti no ose osremu na mabɔ ne ho ban ohia bambo nananom minim sɛ mu betimi yayɛ na ɔba no okuta ne nsam esekan mi o ni kotokuro munye na obi biara nipa biara a wote asase so obeye no hu enwura no ana no madaruma mfa kotokuro wi endo no nananom okutani to boba se obi biara obepese obeye de tompia no nananom madaruma muni nsa nipa kro no eni
nano the time here wo de bedware kwa nana madaroma kwa nzema akoko se nana madaroma munta na chi na akoko yi ye betwa yi mumfa no fitaa na bibia enye yi na no madaroma so bia me pra efiri no tra uwo tra yare tra uwo tra yare ngwase ohaw amane biara pra na hinie no entumpo nenim na madaroma Bejamu Dazo onsa kola bebo me hunana e chese wa na sauti ade yana mini wa na sauti Bejamu wafa wafa omaje Dazo ya kola mtiti too. Je ne tutu kwa mtu o bememu je ne tukwapo ye nipa bia ompem yie ompem nkoso obetwitwa me nam wote ne fie kura adwem ho adwembone a utu na metu why the whole bemem do anu ase na o bemem do anu ase Daso ana bomodi awi ni nyina ho se untimi mi ode keke bia ho why nanom ka no why atinana hwe na omo kasem uwi a se untimi wi a keke bia ho nati uwi a mecheche ni nyina na anajo akwa kosi why hwe na omo kasem akom mo kasem no ya no mkwano ayo kuni Ati se wo betwa kesi. Eno me na fufu ya plan na se wo betwa kesi na se. Ti se ba me ma mo na so se na na gie na e ba no.
na adwa na minim sanu de da hu se me bodwa ana se na wo de baby ami ho dada me ma no ka jo se me bodwa ana se do baby ami minim dada adwa na hu sa adwa na minim sa na yire so de girls so de ho e se me da me ho wo dwanim ho just 2 steps we on say so lo am chiro ama kwati nyo na ye bibio ama kwati nyo na ye bibio na nasafo na apɛ ne ho asɛm no akɔwue ama kwati nyo na ye bibio owo na den sa aseto abo no no aye bibio ama kwati nyo na ye bibio owo na be asase sika de sa ni di no asase sika sa ni di no ye de moade ama kwati nyo na ye bibio wonya na den kula de ba yo no na dia so na ka chemo no ana na dan so ye sa odi matem ana sa me carry am me nyew o se pen kura di ana sa on kura na sesa o wo benya nkura no fa wo dina wo say wo vitamin A B C D o jai ana nko we so kura na sesa Ai mai do how manu Wala sole Tiamen Nana me frɛ mo wie ya nya bɔne Jem sɛ nana kwa akura no Jem ya ne dɔte yie no awie Jem enti amane kwan so fa to abusua panim sɛ wone abusua ne nkohia Jem na de hye bia ofiri sɛ nani gye akonya no ho no Jem amane kwan so Jem ofana de srɛ de mra Jem ne nhwehwem ne mpɛ de wɔsɛ fata Jem ne ma ne me so nana mutu Jem eno nti na no pɛ me frɛ mo abusua panyini sɛ na se no no tie ni yie na nkɔfa asɛm foforo bi amma abusua panyini na na se yanya dɔte yie na wie no abusua na ɛwɔ hɔ no obusuafo ni nyinaa ɔmo mo chichi benche nya frɛfrɛ bi a metra se na fa to ɔmo anim sa konwa no hwan ene pɛ de ɔpɛ bi ɔfa na de srɛdeɛ emra se nipa du se nipa wɔ ha fa na de srɛdeɛ emra fa bɛto ɔhema anim etire so daye de nana no bɛka kyɛ sɛ we ne fata we ne sɛ we ne mfa ma no ne de akonwa na ma no ɔbɛso nana no tuom na yetimi aba bɛyɛ nana ayie dɔte ye ne edi kan ayɛ no ti afi ne bɛyɛ nana no ayie na obi meso nana tuom a yɛ na yie enye yie enti sɛ ɔne abusua no ɛkwa kɔhwɛ ɔhema bɛtimi afrɛ sɛ nipa so mesi na de naba nanso sɛ sɛ wona adɔ ɔmo ano na yɛ wasɛdeɛ sɛ wode bɛnti ɛna ɔse kɔyɛ na abusuafo no nyina nhia na ne obi ankasa kama ɛma ne nyɛ manso sɛm bia afa bra ne yɛmfa ɔmfa mɛ nana hema yɛmfa ne nsia konwa so ti nya wo na wasɛ kɔsia konwa ɛwɔ fie na de abɛkyerɛ kotutu anoma ho ɛmfa mɛkyɛ nana no wɔ ha ana te ka chu pepe se akonya mesebe mi no bi ani ba so ho da ba ni gyina hɔ o ka sɛ you abeti ɔbaba ma na te adwom no so me to say I can hear reverse naima me pa mo acha se akonya mesiba de awie mi no bi ani asa to wa wa mi ne abusa pani de se bo mesi woni tumi sɛ wosi akonya me enyina so hima na wo sɛ mesi akonya woni tumi sɛ wosi akonya wini bebi aka yesi ahini menu mesi ba de na mkam wata sese na na safu tiase no me abusa pani yesewe ya jewu bibia wota se ete se de mesi mi no bi ani asa wo de abusua na yɛde wato ano na ada no na ahwa abusua anu tumi sɛ wosi akonya me enyina so hima me na mo tumi sɛ mesi akonya kroba me na me kan ye tworo abusa panyini ahefia na ogyina wo wogya nana no anim wontimi fa won sam pempem kokko enkyerɛ ye wonya bɛma nsino bia wa ha wonya bɛma ensino bia wa ha abusa panyini na wo ye me wota na jawo me hwa trabo sare kokobu iti wudana wa hwe ya me butu rof na ima me sere na Kum Aduosia ntam kantam esentam se na abusa panyini we ye ntam asama aba ye kan ya to fo asene aka wonu ntam ka ho ana abusa panyini nkrofo ha ba wono no bi abusa panyini na otisa o pentam ka do we ase we ya kan yema so be no we ya asema o ka won tam o too much ade na chese no odi na kwa na esia konya no so oba ni ba so kwa fo bi so dia konya no manwa
Utu na ne Kum Aduosia tab. Me kase bo masa be kan. O pa fa boso. Me we se be go. Chairman. Fatu na namani. Sa se masi hai. So bi wa adwenkyere a. Onkyere na adwen. Ananom. Sɛ na ayɛ ase no o asɛm asɛsi ɛsi hai. Abusua panyini asɛm ayɛ ka no bɔkɔ waka ho ntam yi. Emfa obi ankyɛ na adwene. Na chame dia kwamo kani. Da busapani kika na dia na nya adwene. So hene kwa akura. Oba pani kwa na wotumi sɛ osi hene. Abusapani kika dia. Na adwene na ɔkyerɛkyerɛ. Bebia bo bɛkɔ bia na chame. Ebi di ohima chi na nakɔ. Bebia beta wachi ye nyoma da. Dia kwamo kani. Na chame. Mane nto na hema mama me. Die ni fan so wo chi ekanie. Ni ameka kyerɛ ohema ne sɛ onka na koma nto ne yam. Ne nyina anim ne yam sɛ aka amemu ha de. Akunya to a ohene kwa ne kra chi a ohema ne si adwa. Apart from ohema abusuapani ntimi nsi adwa mane nyi. Yesu ohema akuru ya. Enti abusuapani ntam okan ne de. Enya ntam mfa so bia wo so. Enti amekra me de sɛ ohema mfa mo so. Enti na hema kwa koma to yam ai yeta wachi. Achame. De jasu wakani. Inza akunya to a oba pani ene si akunya. Enti oba pani won kana koma to ne yam. Sɛ de abusua pani be keka de. Em sɛ wi ni trambo na wanom a ɔde be jan keka na ensemfo no kan. Enti oba pani kwa akoma to yam. Na bibia yeta wachi. Ebi abekɔ bia bedi wachi. Na bibia ayiye. De jasu wakan. Na Achame. Obetiama na hema ate sɛ okana koma nto ne yam. Na kwa bia so no yeta na chi. Na busua panyin ntam na obeka na hande ɛyɛ ntamhunu. Ontimi ka sɛ ɛnyɛ ntamhunu. Ɛnyɛ ntamhunu. Busua panyin ntam na ɔkan egyina hɔ. Ɛyɛ ntam a egyina hɔ. Nti ɛnyɛ ntamhunu. Kum Aduosia nkoa na betimi aka sɛ ntam we yɛ ntamhunu. Na Achame, ma me kama koma ho asɛm. Ma me so me kan kyerɛw. Court ha sɛ de ɔbɛyɛ bia me na wo sɛ metene ho. Me ne kyea me am wa ha. Me na wo sɛ metene ho. Ma ntene ɛnyɛ yie. To awasɛm so. Nti no na hema onya abotre na ɔka na koma nto ne mo fa ntam no mo so. Na sɛ ɔde ntam no bɔ so a ɛsa na kuro no bɛda hɔ akyɛ. Kuro so ɛda hɔ kyɛ a emu nneɛma nyinaa yɛ basaa. Ɔhene bɛka ho a ɛna mfi sɛ kuro no bɛtumi atumpɔn. Nti no ka wakoma to yam. Na hema me na nanom nyinaa ta wachi. De kwa bia so no yɛbɛboa mo asi hene no. Nti ka wakoma to yam. Nti yɛbɛboa wo. Ne na nankɔ bia me soso de me wɔkane. Me da ase. Yo. Ti amane akwa so no na ɛwɔ sɛ ɛnɛ sɛ nipa ne yɛ sɔne ɔmo so na yi baako pɛ a saa baako pɛ na yɛbɛyi no ɔne bɛ so nananom tuom ama ya bɛyɛ nananom ayie na ayie na yɛbɛ yɛyɛ ne dɔte yɛ awie no fɛ ne yɛbɛyɛ na ayie enti nyɛ dɔte yɛ ne yɛde ayɛ ayie awie ti obi ntimi gyina baabi nka sɛ wɔsi hene ɛwɔ abra ɔma nananom anim ɛma nananom nyamfa ya no nto no so sɛ ɔba ahema so so nipa no mu wie a ɛnyɛ ɔba ahema kora nka sɛ mede wɔto atena akonya so daabi afei no nso de no kɔma gyasefoɔ na gyasefoɔ na bɛ kontani akwam nananom ne atena ase na yɛhwɛ nipa no fault bɛn na ɛwɔ no ho sɛ na ɔteɛ ansana yɛdi nana hema akyi ama na kɔpagya nansa akyerɛ Kum Aduosia na wase bibi akyerɛ no na wɔn nyinaa akyi ɛmaayɛ wode na esanse nana ɛde yankoa na esi ne naso nti no wɔse wɔdi akonwa ankoa na ewu na sɛ nana ewu ankoa na so ate atɔ nana srɛ bu ankoa na nyɛ hene biem timegye no ankoa na tuma enye yie ase bɛgye ankoa na atum sɛ ɔyɛ hene no gye sɛ waso afenam ɛsɔe akyerɛ Kum Aduosia gye sɛ na bɛgyina yɛ nim ha ama kontani akwam nananom gye asefoɔ atena se ɛde naba sɛ wɔni yɛde naba ne ahwehwɛ ne ho ahu sɛ ɔyɛ ana ɔnyɛ na ɛsɛ ofiti ya sɛ mede obi aba sɛ ɔne ɔhene yɛ mma saa de ne nsi yɛ mma saa ne ma wanyina nsi ɛma manso ne wɛ sɛ yɛ na ɛkɔso baabi abɛkɔ bi amanso baabi abɛkɔ bi amanso yɛ saa gyina saa de we hu wo bɛti ase ama busua na tena ase akɔyi nipa baako de aba na yɛ se kontani no we akɔgye we na we akɔgye ti na ensɛm basa yɛ ma ne nsi da bahema yɛ bɛta wachi baabi bɛkɔ bia no yɛ bɛdi aboa amane na wɔ se yɛ kyerɛw bia so bɛta wachi am yɛ kyerɛw yɛ se yɛ mfa nso nya yɛ num kasa nkyerɛw da saa so yɛ bɛyɛ no ati ame manana no maso nte saa se mesi ha yi no me de ba kwakoto bonkumfo anim de bɛsi bia no homo maso ate ana so de mu nyina ase asɛm bia asi no ti kronkwa agina ne sent no bɛkɔ na no mpanyifo hɔ no na nanom akɔhyia na de bonkumfo bɛka no ɔsa de bɛto yɛ ni zuam nana saa bɛyi an ma se ɔsɔle o wa bibi na yɛ na de ato yie ana pagya ne mu o